hwe wakwan yie ene na owuo ye ntwe amfa so enkyere se wu bio na na onyankopɔn enya ne Lazarus enso ne Lazarus nte ase coronavirus wuo yi pare ye enkyere se owuo atwam oyemu hwe ye woni pa ho adentia efise nipa nye yesuro de osere kirew ese de omuna kirew efise de omuna kirew de omo ate ase ese wono tu beda wo so wone ho na de osere kirew de afa no be plaw amen amen medase frade ase na no payi ne bakru Kristo Yesu Nazareth dinim edafo voice of truth ebre na no payi me ne wahie medin Odiyifoɔ Agyemang Benjamin enenso nyame nam ne dum ne humoboro so amaye kwan enenso ye da foforo bedofo na me kai so nyankopɔn nam ne bakru Kristo so yi ne ho di akyere me wodi nipa chi wadi nipa nsem ne ho nsem ne so ma me di entia nipa hu na mane ho nsem di entia ma na bufuhie ba nipa so amana maye chiri sane na medofo ye do nyankopɔn tasfo ase anopa yi ye be kwa asori fie ho na enenso nyankopɔn do nam ne humoboro so na suma sem ne ho ntasem de fa one nipa ntem ayonkofa ho no ada suma sem ne bi edidi a kyerɛ na me kai wo se yenum nyina mu no so nyankopɔn makwai odom na so ka ye de efra atiasefo ene adekye ma edi enim no a June bosom edi enim no June bosom edi enim no ne da etoso edunsia na se June ne pai mu a onyankopɔn nam so edi dwumadi kese eba na dwumadi no na no Kristo kan se yekɔhwe na hene ne tene na ekane na odi ye no be maye ye be hyase ukuada na se da ne ye 16th June fatu wakumam na twen 16th June ye be hiem ba bia wo bia no beto mensa frewo na onyankopɔn nam ne humoboro so nam no kra homa ho de ne bo hye na no Kristo hye ye ne so afam so na wo Yesu masem ne ahodwirisem am se ebrenim na nanim no na tenene nipa do omani na omaso be hu ade kro na dodo na ansa beka ombeso no omse tenene ya ade ye ho ntina Yesu ka se yenkɔhwe de nti ose yenhwe ne se wo de asie ndina ho se nipa be hu no ndi dwumbo so minim no ofam so no woyi na di no de akyire nkyire mai na nu nyina achi no ofam so no wa ya ahodwidie anwade ene nsankyire ne e nipa bebrem efse ye bo hye ose yensa ka ahenie no ene ne tenene ne kanea odi ye no beka ho nte ye bo hye ndi dwumadie no ekoso ni mu no obefam so ya ahodwidie anwade ne nsankyire ne pi no de ahya asempa ne ma ndi yare biara a wo yare no ekuro bi a wo so no beto men safrɛ mo woni nyi sawo do yare ba o bejo nyankopɔn ahenie no wasa wo yare bia a wo yare no wo do yare ne ba o beji ahenie no wasa wo yare na aniji sɛm ne sɛ oba o metɔhwe ya asempa no akire no de atimi mu no ye Kristo no wafam so no wayi na di kasa yi mu nsankyerɛ ne ahodwedi adanse wodo a wotie nyina no kasa ya me no kasa mu ani firiba nti asempa na chi no ahenie no mosuma asem na chi no oname so apai fa ahodie no wogye ne yaresa e de amani panyina yare ne de me mpese me bo bidini na magyabi nti kan wakoma to yemi so woni agye o twɛn sɛ da ne beduru ye be hia sa abre no yenkɔ asɔre fie homra amen. Proverbs chapter 13 verse 6. Mebusem ti dumiensa. Ninyi mu aye ensia. Onyankopɔn asɛm wɔ nam ɔhensoro mu so de ma yɛ wiase no. Mebusem ti yɛ edumiensa. Na echi mu yɛ ensia. Atifi asɛm no si nyansa ne nkwasiasɛm. Nyansa ne nkwasiasɛm. Amen. Nyansa ene nkwasiasɛm. Hallelujah. Amen. Nyansa ye de onyame bo so ne asase ode ato wiase wahyehye se enipa yo a ebesi ni de yen kwasasem so ye de enipa wo ya ubehunu amane. Hallelujah. Amen. Ni chemu ye insia wase tenene kura de ne kwan ye pe pa choti asem ni onyame wiase na ode nipa oboya ode ya tene mu no wa ye de enipa wo ya ebesi wi ene de wo ya
ɛbɛm wɔ hunu amane onyam bɛkyew amana yeye ɔsi asase sɛde onyankopɔn wayɛ ne nie tenene adeɛ a yɛfrɛ ne tenene abrabɔ a yɛfrɛ ne tenene no maka kyerɛ sɛ tenene no nipa si nni hɔ de nipa pii ɛkɔ asɔre yɛka tenene ho asɛm twerɛsɛm ne kuta nipa no yɛka tenene ho asɛm twerɛsɛm ne ka tenene ho asɛm baa nipa korɔ no nso sɛ atwa wɔn ho kasa obiara nni hɔ a wɔtene ɛna nyankopɔn se n'asɛm se tenene kura deɛ ne kwan ɛyɛ pɛ hallelujah ɛyɛ sɛ asase ɛte so mi dɔfo asase ɛte so asase no ɛna hɔ kwa onyam bɛgye wo asase a ɛte so no asase no na hɔ kwa nneɛma bi nam asase yi so na meka bi anɔpa yi nneɛma no yɛ musuo ɛsan kɔdan na ɔhaw dadwene nkuguo asesabɔ ohia nneɛma no yɛ pii na ɛwɔ asase so onyankopɔn se sɛ nipa bi tene wɔ asase so a sɛ ne bɛkura no hallelujah ama saa nneɛma no a ɛyɛ dadwene kɔdan na ne adeade no apare no onyam bɛkye wo enipa ebrɛw wonim adekodeɛ nti ɛyɛ bɔne ni sɛ wote bɔne mu a maame wobɛfiri mmɔfra ase nyame bɛma wabrɛ saa kɔsi sɛ wobɛwu nyame ɔbɛma wote bɔne mu a ɔbɛma wabrɛ saa kɔsi sɛ wobɛwu yɛwowo firi mmɔfra wobɛbrɛ saa kɔsi sɛ wobɛwu na wuwo no a bɛwu no mfa nso wobɛnya 90 years mfa nso wobɛnya 80 years mfa nso wobɛnya 70 years 50 years awurade bɛma wabrɛ saa na nyame ayɛ wiase nti wayɛ nhyɛ bi de ato hɔ sɛ sɛ ɔba asase wei so na bɔne nti nipa de hunu amane a afei wo a wobɛte sɛ nyame yɛde suro bi na ɛsom no suro no yɛfɛ ne tene ne atene ne kyerɛ sɛ nipa a wote asase so a wodeɛ wonyɛ bɔne no wɔse afei na wo no wabɛyi wo sɛ tene ne mɛkura wo mfiri saa musuo ne brɛ ne adete no ɛmɛkura wo mfiri mu onyam bɛgye wo amana yeye ndi sɛ dabi a mɛka sɛ obi se ɔntene bɛ survive wɔ asase wei so a sɛ nipa no bɛsi ɔyɛ torofoɔ nyame mma obi a ɔntene biara survive wɔ asase wei so da na deɛ nti a bɛma wɔn ho sɛ debɔnyɛni bi ayɛ ne sɛ debɔnyɛni bi no mɛ so wakɔkoto ama bɔnsam wakɔdi aduro ndi wokɔdi aduro deɛ nyankopɔn no sɛ wo ne ne to nkwanta ayɛ deɛ ɛno no bɔnsam dɛm no atemu ne nyama nso wo ani da so ni hɔ ma watam ho akɔyɛ deɛ de saa deɛ obetumi yɛsi wie na nyɛ saa na yɛse yɛabrabɔ a yɛbɔ ndada yɛdua bankye yɛyɛ sei yɛkɔ yɛyɛ adwuma yɛyɛ na se mentene a wo se wo ntene a wode wasan bɛyɛ nyame wode wasan bɛyɛ adwuma na woyɛ no boa wonkɔ so da saa na awurade nyankopɔn ɛhyɛ wiase de wɔ se wayɛ ne saa na mmom enipa biara a wopɛ sɛ saa brɛ ne asesabɔ ne pare woɔ no na wɔdwane akɔtoa tenene afei no ama tenene no akura wo afiri saa nneɔma nim onyam bɛkye wo amana yeye nti da biara na meka kyerɛ wo sɛ ɔde ɔpa a hwɛ o papa Yakob ne mma 12 bayɛkɔ nyankopɔn sɛde ne nhyehyɛ sitie mu a twerɛsɛm no yɛaka no 12 yiyi dan na ɔbaa ne si nkyɛn saa ne mma 12 no busa sɛ hwan na ne esuro nyankopɔn ɛte sɛ Joseph na afei hwɛ ne nuanom sɛ baabi a na Joseph teɛ no a ɔne ne papa no mo teɛ no ebire bi duru na Joseph te hɔ bi na ɛkɔm maae ba ne nuanom tɔn Joseph firi hɔ kɔ yɛ akyire kɔm ba asase ne so baabi na Joseph akɔkɔdi no na aduane abu hɔ ɛnkyerɛ sɛ hɔ no ɛhɔfoɔ no ɛyɛ ateneneefo ba Nyankopɔn nim sɛdeɛ osi kura ateneneefo
sɛ nyankopɔn no ɔbɛkye wo ama na yeye ndi na ɛkɔma ba Joseph nuanom no edu baako no na abrante na osuro nyame no na nyame apagya na koduru baabi a hɔ no kɔm ni hɔ odidi pɛkyɛ ekuro no kura no wɔte so no ekuro ne ma ne na kɔma kapi baabi ɔno no abrante ni akodua ne deɛ odidi pɛkyɛ hallelujah amen na wɔn sɛ nyankopɔn asɛm sɛ ɛnam Joseph nti ɛbra ɔkɔ Potiphar fie no ohyira fie hɔ ɔsa kɔ Faro fie nso ano ɔsa hyira hɔ ɛnam ho ntia ɔsɛ tene ne kura nipa ne kwan ɛyɛ pɛ onyam bɛkye wo ama na yeye me se yɛde akora yɛka sɛ yɛde akora kɔ school a ɛnyɛ school atade yɛ hyɛ akora na kyerɛ sɛ akora no kɔ school anasɛ yɛde na kɔ school nti school yɛde ne kɔɛ na yɛ school no ba akora ne kɔɛ no biribi na wɔ school mu wɔ nti yɛde akora ne yɛ deɛ yi deɛ yɛde ne kɔɛ no yɛhunu sɛ akora ne free school mu baeɛ na ade ne a wɔ free school mu baeɛ ada adi wɔ ne mu no ɛnam yɛ kasa a yɛba yi wabene nyɛ saa ada na obi de ne ba kɔ school so wɔsɛ ne ba no abɔn wɔhunu sɛ biribi wɔ school mu wɔ deɛ wɔ school mu wɔ no wɔde ne ba no kɔɛ no ne ba ne nsa nya nyɛ deɛ yi ɛna obi so de ne ba kɔɛ ne ba no so nsa aka na ɔsɛ ne ba no abɛn deɛ yɛka sɛ nyankopɔn ne som a ɛnyɛ asɔre dɛm no yɛtena anaa asɔre a yɛkɔɔyɛ no dabi nyamesom no ɛyɛ nipa a osuro bɔne kyiri bɔne nyinaa ɛna ɛka sɛ wei wɔsom nyame osuro nyame na saa nipa no na ɔyɛ tene ne saa nipa no ne tene ɛna onyankopɔn sɛ na tene ne kura nipa ne kwan yɛ pɛ ɛbɛkura wo musuo ne amanneɛ ne kɔdan na ne nam no wowɔ hɔ bi wote hɔ bi ɛbɛkura ɛbɛyi wa yɛ deɛ yi bae ne no nipa a yɛte asase so yi nipa dodoɔ naa no obiara no mu asɛm so obiara ntimi ntene nti ne tene ne kora akɔɛ sɛ wa bɛka tene ne asɛm no na asa aka sɛ wotene sɛ pɛ na wabɛgyina wo sɛ nipa yɛkɔ asɔre nyinaa tamfo na sɛ woyɛ hwehwɛ ne mu na yɛ na mehwɛ ɛnɛma yi din na mabisa mo sɛ nti nɛma nyinaa bɛwu awie no mɔkɔhunu sɛ nipa tene saa berɛ nso wobɛhunu bɛwie no wode yɛ adwuma a wobɛhunu bɛwie sɛ nipa sɛ wotimi tene nti wɔ sɛ tene ne kura saa ka bio na wode menka asɛm kyerɛ wo ɔn sɛ wɔsɛ tene ne kura deɛ ne kwan yɛ pɛ tene ne kura na sɛ why na tene ya tene ne kura no hallelujah why na ye tene no a tene ne kura no ndi nyame ne nipa gu ne na ase no nyame ne nipa kɔ ne nkyɛn a yɛsi yɛ kɔ nyame nkyɛn yɛsi yɛ kɔ nyame nkyɛn no nyame ne nim sɛ yɛ wɔ nipa a ɔmo tene yɛ de yɛ ɛna nipa no wabɔ ne so si obi ntene nti nyame ne nipa no who is who hɔ na ɛka no korɛ ɛhɔ na kyerɛsɛm yi kutakuta nkurɔfoɔ yi sɛ yɛhwɛ awie ma pa kyerɛsɛm nsɔre ne nyinaa dane no ɛsɛ kyerɛsɛm yi kasa fa tene ne ho ba nnɛma no gu asɔre dɛm a ɔmode kyerɛsɛm yi so kyerɛkyerɛ sɛ obi ntene ato wate asɛm yi ase nti nnɛma yi no kyerɛsɛm wɔ ɔmo adane no nso ɔmo nhu no ɔbɛsi megye nyame di mesue nyame suro ni owia no aka sɛ nso obi antene na sɛ wo ne kyerɛsɛm ne yɛ deɛ yi enso nipa nhunu onyam bɛkye wo ama na yeye nti obi ka sɛ nyame ni wo a entie no ɔka sɛ nyame ni wo nyina no wɔgye honhom foforo bi yɛ deɛ edi efi bonsam mu wo sa wogye bonsam bi so a ɛno nso me se nyame nka no baabi asɛ deɛ wɔgye bonsam nti na ya ɔbɔ yɛ ho kɔkɔ ɛde fa ewiase no ewiase gyina hɔ sɛ bonsam ewiase ya nyame kasa fa ho nyina sɛ wɔbɔ ɛkɔkɔfa ne nyinaa gyina hɔ sɛ bonsam de wobɛtumi agye bonsam de wobɛgye wiase adi na wɔbaw wɔkotoa ma bonsam ɛbɛtumi asi wo yie nti buroni bɛka tɔ sɛ nyame bia no wɔ bɛsɛ ɔwie akɔhwɛ nneɛma ɔmo yɛ wɔkyante nti saa honhom no bɛboa no ɛna yɛ anso sɛ yɛ nipa no yɛ kwakoa na ntatwene yɛsi nyame wɔ hɔ
nyame ye kronkron nyame ye se kronkron ye ne fridie mu efritene ne mu omuso obi antene nda ye kosi enkosi koda enkoda nti wo ye sa so dem se nyame ma ho ntoda nti de ntie bebifo hu na mani nyina ensori doso wa Africa panso Africa contents aman kuo no ye wo Asia ye wo not Latin Americans ye wo hwan Americans ene ye wo African ene ye wo Europe se ye wo no contents no ba bia prepa Africa ena Africa fo no so pe nyamesoma na se Kristosom ba enhye be wo Kristosom no Africa fo no mfa nya adwuma oko South Africa en sorry ho ba mu adwuma mo se adwuma mo ye game di South Africa se sofu bi ya sorry no ko bo adwuma ya he o pa kan radio so bi amfi obunum se ye normal enso mo wa enso sorry akese ho na we be nyame wona die ne be wie mu na Yeremia ngoma no so aka akere wo etimi ensa no wo se adwuma mo mu ne hwenti mama no me aka asase no hallelujah ndi wo se tenene timidofo mesimo bi emu abam so pese nyame mani siwi e wa asase so a nyankopon so me se wo frabusia enipa ye 10,000 enipa ye 10 million wa na se wonko awo abusan na se ubesuro nyame ayetene de a wonko be na siwi amen wa yebi enye ye bre so na wa yebi zo pese wo nyame kurawo na amane ne wo sun ne ya wo kodan ne nam no wo yi film obo ho ba na se siwi a ade a ese da bia wo pre so obenya de wo pre so obeyo tenene amen tenene yes onyambe chewo amana ye me see ye ba sorry senye tenene a na me tell say fa tenene na be boa wo se tenene wo mane da di wo abrabo so a de tene manipa no onyame mane ye mere de ma wo amen o so tenene mu na se wo de ye adwuma onyambe chewo amana ye ene on sa abrabo ye bo na sase si obi a pese odi nkuni ba obi a mpetene na ebra tenene ne kura dem se akogina wasa bonsam asa tenene na koya honhomone ade ntu ka se wotena ye se de yi o ka se uwo sika ese ne kuro sika de obi de atigana fo betimi kasa nipa asmasi de o masika ye fe nipa asmasi de o masika ye de sika de ye hunu se obi atimi aye de yi ba tenene de o kan ade ye hwan ne se wotene obi ene wa wotene ena omusa wie kwa no masa kan se bia buso se moto se obi ene wa wo ye pe emra ne se de o kai o se ni chimo ye insia o se tenene kura de ne kwan ye pe nti won se nyame kwanim se obi kwan ye de yi ana mpacho de trone kan wo kan atorosem ana o kan se hunu enti emra no kura nyame obo so na nim se de na won homtie no ebe sane nipa binum so ma nipa no ni suru be dadi won so ma kwai no aye pe onyambe je wo amana ye ni wi ase se mese wunya bie wa no kora ka se obi anya pe obi atimi tra nyam na enome ya ye de yi enome ya kan wunya bie wa no ka se obi antimi ntene obi anya pe na enome ya kan o se tenene kura de ne kwan ye pe tenene e kura de ne kwan ye pe na abonefosem butu odebonyefo o se nipa biara odi abonefosem no na o ye de bonyene no bone ni be butu no hallelujah so nyango bon fade we bra me nkire wade pato we ade we ye ne sesei nipa ye ne sesei onso betimi de ade agum nti eye ya ena ade agum a the same ade we no ansa oye ne ya wo de hwe gum a onyamba chewo amana ye Israel nyankopon obo nipa no obo ni o manyina no wo se nipa biara wudi abonefo sem no obema abonefo sem no
so ye de boye ni nti se nka abesi wo se ye de ade begum abeyeye no obebutu sei ndi we ade we se be eye se ya eye se tenene enso betimi egum ama na bo nipa aduane betimi egum ama na bo nipa mboa ba se be dane se ya adane bone ade begum ma na bo nipa onyamba chewo amana yeye nti wose na abonefo sem ebutu ne bonyefo dide nti amese ama Ghana fo ne bibi man nipa pre ne nipa hunu ye ho anu so egu nsore dem no eye bone ene nipa bi okọ asore bia gitum se okompa bo bia gitum se wo ye nipa eda ya ba ye bone ye nipa bone bata ye ho yes ye nipa de ye da ya ba ye bone bata ho enu wose na abonefo sem be butu ne bonyefo ndi obi a wudi bone bia Nyankopon ye wabrabo sei se wabrabo ne yesi ya kire se wotene wudi bone wa ye wabrabo ne sei tu de hwade o ade we pa ade be de na aguma mana yi tu wudi se sesi aye sa emo agu ade we ha ho se ne ebegu so ene ye ne se su ne ye sa agumo ye ndi on Nyankopon abonefo se ne wa ye wo ndi ubon sa ade egu ha de obedi da bia nketenkete wo ye tene ni nia no wa ye o sei de egum ne ye de ye hallelujah ndi bone sei ni pa brabo sa na Awurade ahyehyɛ no de ana nse metatufu bi se omo yo mo se Ghana fo kɔ asɔre pa nso mo nto mo Singapore fo nkɔ asɔre China fo nkɔ asɔre mo wato mo wana ka to se nyame so kɔ asɔre na ho ato wasi ni patene ne na ho beto no yes ni patene ne na obema tene ne abɔ no ho ban na de boni anka no ni patene ne onyamba chewo amana yeye timisi nyame nka ne ba bia da so ko asɔre a ho ntɔw debi nyame nka ne ba bia firi mfitiasie besi ne wiase ahyase besi ne nyame nka ne ba bia da so ko asɔre a ni mom ni patene ne yes ana omo ho beto was abonefo sem ebutu ne bonyefo do obi a wudi boni bia wabrabo no wo de onim se wudi boni afadi nyame na obo no tesoro wa ye o se woro ba wabutu yes hallelujah amen de bia ya na me ka se de be ma otimi do ho ato sa Kristo we su ye wiye bre na do ho ma na wan kodi obusuafo achi na wanya ho se wiase ne nyame antwe wo so wantua o ka ne se ye hwe ofie wo se hwan ne tene ti wanam so obi antene wo ofie wo nti ofie wo fo na mo se ntoma na nye ntoma e bone na nyame aye de yi o se na ba ifo ba se ni pa abrabo ye o ba ifo ba se ni pa abrabo entoma ifie apam e ba se ni pa abrabo enkonwa don se asofo ne keka atrosem omunim nyame nto omunim se de sa nyame wei nto omo no sansem we nyina akro mo kai omo nte ase because omo akoma na de kan nyame die se omo se obi antene nto fa trosem na nyame wo fra wani wo mu dada nto hu no wo de wo ni man se obi antene de aka be ye nkeka hunu ya to amawo ya je unsam sika ya je wo shebre nyame se bone na nse nipa abrabo yes ndi abonefo sem be butu adebonyefo amen dia na yo bi se o aso wonim se wonya bone wo kodi bone no afa ye de hwede masa bone de yes masa bone misuro no because bone ye dangerous yes bone de masa ndi me hu obi na o ya de ye bone a me kwa na me na nyame na maye no na me yam hihime masa nipa no nipa we nim se de wo ye no wo fa ye de me tuka se me kokoko bonsa na da me teka na me kwa nipa na nkwa so hwe obi se de ma obi ani tiri ho aye ne mowre atade ye hye no
said we see nam no kakra ye say an obi kura sha atade ne nipa ebu anfo o se no ye nyina no nyame de ba atemu mu ya na mitini pa na se tie on person mo kire say bone ne kura no me hu bone say ye nka da bia me ka kire say me dofo hwe so te se se obi ayade bi wo kire say mu se da bi tie na me Joseph ye mfa to kire say Joseph siesie mpa so na maame na be so ne mu se kra che ne me na me na mama me ho kwai na Joseph timi ka say me nya bone we ntia nyame o so Amerika mu dwane no a ya kire ne da ho o ka say ya de ketwa etoa na bo se nyame so mpa ne bo odene na emunyuma ne nafom etoa so ma yes enough bone wonya nyame ma wonya bone na wontena sa da bia me tufo se ka nyame nke woni bi mu ani ne ye so obi ye bone na no me se nyo na de Adam ni ifutena turum omu ye bone no wo ye de wo butu won ba bi odo mo tena ye no otu mo firi wo abonefo sem ebutu ne bonyefo amen hallelujah amen abonefo sem Nyankopon se ebutu abonefo to obi yusu a onim se wafa adi na miani mu mfa ni da obi bo adwaman onim se wafa adi obi wie nsa wodo onim se wafa adi na miani mu mfa ni da waso be ma bone na wo ye no ema obi afa ne mowra opa na odi asi ne de so mowre kura unu ade baako efu na se udi si nuam a ese prepra wo we no no akoto ne tententen na odi aye de enya asem kituo de obi apɛ kala bia obi apɛ no ɛna ɔyɛ ne de yetiri hu nyinaa obi tuwa ne tiri otim fa green wa na ɔfa ne de emi nwanwa kora ne sɛ ɛne no nipa ne tiri nwi ne heda fu dwene a na wɔtwi yemu ɛma no ne tiri nwi ne fu dwene no na wɔtwi yemu ɔhɔ so na akɔtɔ wig bi wig ne yɛ adwene ɛne black ɛnso do ɛne wɔde ahyɛ unteni paase abayuwa 25 years 30 years 35 years no abayuwa no ne tiri nwi no adwene bam no waka yemu ɔhɔ so na akɔtɔ wig yellow de ahyɛ akɔtɔ wig brown ɛso ne tiri nwi fu dwene de akɔtwi hair dye ɔno nipa ndi we mu nyina ba Nyankopɔn te so anu wo sere yes ɔma wo mfa ni ɔse hɔ anu wabutu wa brabo nti wo bɔ na nye ya wo bɔ brabo na nye ya de be ya so be kwa kodi bosom ɔmfa ho nso ndi ne na we nipa do ho wuruwuru nsumansam ne abosom sam hɛ nyamedwuma se te se nyamedwuma ye sa wo so be nyamedwuma na de be di rough na de be ya azan ne ade ade a nyame won kasa obesi nipa kwa ma nipa ma ndi afa wo bɔ mpa ye na hyɛ wo na bɔ mpa no bi ama nyame nim sɛ nya na kwa so na no de be nsa afo be kwa kodi aduro ɛno so kodi aduro so ɔhwɛ ɔha na wo kɔ mfa ho wonya mbaje wo amana yi kini ba ye tia za su adofo no se de Nyankopɔn sɛ ɛhyɛ wiase no ɔsɔfo diifo bi antimi nane no da diifo bi se wo ye bɔne na nyame ba be hyira wa me se na ma de ɔka o mo ntia sɛ agye so ma wutu mu da da o be wu o be hunu to obi a wote bɔne bia ne nyame ya ka sɛ abɔnefo sɛm be butu ne bɔnyɛfo ona bra bɔ no asɔtɔ so be ma abɔnefo sɛm a wudi no ebe da no wa bra bɔ na butuntu bɔ eyeye nyame me se wo ye ade ye bɔne sɛ ntua abɔnefo kasa be yanka abɔnefo be hunu sɛ wo ye bɔne a wo sɛ ye count na nko bi asuro bɔne ɛna ye nya asɔfo bi mo be pie nyamedwuma nim atra fa asase so nyina no mu nyina se ya abonsamfo ye fie ti nyame de na o sɛ abɔnefo sɛm be butu bɔnefo abra bɔne no ɛwɔ hene ɛno wɔ hene ɛwɔ asɔre da bem kuro beso oman beso e se ba bia be fa bia ya abonsamfo nya sa I see a Richard nya sa sankwa I see the efese demons e din sa le nipa nyina eni nyame ntemo sei ena osuni amane ne ya won pa nipa so ena ni nyina e de ani agaji abonsamfo ena Nyankopɔn so se abonefo sem be butu ne bɔneyɛfo wo de bɔne na so wo yɛ adwuma nyame tesoro no wɔ sere me se wo hyɛ wɔ adwuma na se a wo ya no sɛ a wei
hwa no asom that said the idea si ho hwa no asom no aye ne sei no ayi na ni kura wo nya hwe ma ne nye nto ansa me ho hallelujah amen wonya hwe ma ne nye eno na ekum nipa wa bibi mamu a asofo nsɛmɔne de yɔfo aduane ni sika asofo ni sika pɛ sika ni brɛ asofo aya dane no baabi a bɛfa bi aya bonsamfo ebonsam nti sɛ wonam kwanbɔne so na sɛ afei wo firi wakwanbɔne so wo mfa wakwanbɔne so bi mu a na onyame ahyɛ asɛ ɛne kwada na wo ma ne mpagya no ohwɛ because obu hɔ a wae ne ho adada ntoma tira mka sɛ wo bɛtene anyame wo tim wase to o tintim wase ansa o bɛtintim wase o tintim wase wi afei na wa maso o ma so anu ano no mo sɛ na no David kan asɛm bi o sɛ afei de Onyankopɔn ma ne kuru wa yɛ ma yɛ de yɛ na sɛ adeɛ na nyame wabrabɔ no woyɛ bɔne a obutu no ɛna woyɛ adeɛ tena o de si wɔ ayɛ kuru wa cap de woyɛ adeɛ tena ayɛ cap no da bia na afei enhyira no hyɛ ase egu mu ana yɛ ma David sɛ ne deɛ no sɛ ha nyɛ yɛ an cap ɛti so kama akɔ sɛ so ba na mkyerɛ wadeɛ hu sɛ mede nsuo gu wɔ mu ana yɛ ma nam da so de bi gu so abu na bɛyɛ deɛ saa na ɔyɛ David no ɔbɛyɛ ɔsaawate amen Israel Nyankopɔn ɔbɛkyɛ wo amen na yeye wo deɛ ne sɛ suro bɔne yes ntade aba so me se ma ɔkɔ no da wo deɛ nipa de ɔmbɛbu wɔ ne tia tu adeɛ bi a woyɛ na asase so sɛ me se me dɔfo wonyɛ ne nyame ntena soro no wɔnhwɛ ana de nyame wɔ suro Ghana aban koraa so wɔ suro ne Nyankopɔn polisi ni ɔwɔ mantam pa wonya wɔ suro polisi ni mpo ne Israel Nyankopɔn osuro ni meka ne saa kwada ma limite no ma me nka ne sɛ ɔmfa nipa bia ho nipa wɔ bu wɔn yɛ atene for the respect wɔn nyame respect nde tene ni no tene ni de onyame na de ade asi w'anim ɔfa bɔ nsua na ɔde asi w'anim ɔsɛ me hɛda hwie nhyira ma na bu so David de tene nyame ma ne kuru ayɛ ma yɛ de yɛ de David ka sɛ ɔma me kuru ayɛ ma bu so no na nyɛ sɛ David kɔ asɔre o nyɛ David hu na na yɛ nyame fɛ o na David yɛ tene ni yes ansa uso bedi bɔne de a obonsia no de besi wadi manu obutu no o yɛ adwuma hu no o bɔ bra kwa o bɛ ya efiri sabre kokoso tene mu dendenden wache amen mesi so tene mu dendenden wache amen na suro bɔne de chiri no yes ade sɛ wo ɛyɛ bɔne de ɛsɛe wo no ɛyɛ bɔne di chiri bɔne ma wokɔ no na yɛnkɔ ne yɛnhwɛ de Onyankopɔn a ɔnam na homɔborɔ so na wobutu abɔnefoɔ ɔma bɔne ne butu wɔn sɛ wo na ateneneefoɔ so ɔma atenenee no ɛbɔ wɔn ho ban no yɛnhwɛ de sɛ Nyankopɔn no bɛyɛ sɛ ɛnɛ na wonim sɛ aka akyia sɛ Onyame nam tenenee so ɛma nipa so amen ɛna no kɔ sɛ Onyankopɔn kan mebu sɛ wɔ sɛ tenenee ma ɔman so yes to ɔman kora da wo kakraka na sɛ betimi ayɛ nkunumdi a Nyankopɔn so tenenee ɛna yɛ ha yɛ kɔ asɔre ne yɛ sɛ obi antene deɛ meka ne sɛ bɔne ma nyansa kora yɛde bɔ bra no Nyame de bɔne ne ɔma wo nyɛ de yɛ ɔma wo nya bi tina nipa pi wɔ sɛ wɔka sɔfo me yɛ bibia nyɛ sɛ me hu ne me nyampa hu Nyame na ayɛ wo saa yes ɔma hu ne yɛ wo nyɛ hallelujah amen ɛtɔ da o si yɛ de Nyame pɛ bɛka to sɛ ensuo kwa na bɛka to sɛ kɔtɔn a de kɔtɔn nsuo ne hwɛ obi a tɔn nsuo enso bo sɛ wonko a nsuo na wotɔn no ɛbɛ so aba ba so yɛ de bɔn ne Nyame ma hu de wo nyɛ da hu yes okoye we pau Nyame na ayɛ ne saa ɔso obi a wodi bɔne bia no abɔnefo sɛm no ebe butu ne bɔnyɛfo ebe sɛ wɔn
mede me wura Yesu ase bi medofo asɛmpa eba yesi Onyankopɔn sɛ ateneneefo ɔntenene no ɔsi ebekura wɔn ɔmpɛyɛ ne bekura wɔn yɛde Onyankopɔn tasfa sɛ ɔfa me so na ɛne nso deɛ wunim na ɛwɔ hɔ ɔfa me so na wabi ɛso ɛhutase ne bi no ɔde akyerɛ me dɔfo na ka wakoma to yam ɛnsɛm ne deɛ bebree na ɛwɔ hɔ ɔde n'asɛm na soma me nipadua mu no fi me tiri so kosi me naase n'asɛm asɛm ne wɔ me mu asɛm ne ti me mu asɛm ne nene me nam asɛm baabi a mekɔ biara no ɛka me ho ɛno akyi no asɛm ne ti mu ne wɔ me mu no ɛna ma ho dwiri anwadeɛ ne nsɛnkyerɛ ne ahodoɔ da adi te me dɔfo ka wakoma to yam sɛ me 16th June a ɛdi anim no me ne wobɛhyia baabi biara wɔ Ghana ha biara no menim sɛ wɔni agye waka wakoma to yam ɛtɔ da na wɔpɛ berɛ sɛ nka bɛnya akɔnya bi na ne meahyia ɛdɔn ne berɛ ne duru the 16th June ele ko 20th June kwasi ada ye sha ase wuku ada e de bekọ akọwie efe ne se kwasi ada ba bia wo bia no beto mensa fro na wo ba kan akoma to yemi so wo bagye onyame tenene wo behunu ade efe ne tenene no na wo na meso na afi wia wa pai fa ho de ne yaresa e de ama yare biara wo yare no mse Kristo be fa me so no asa wo yare na sempa na chi na meka wo se e free saa 16th June de kono kuada no e de kro no obi ya ba bia wo free ba no fa nsu ba ko ekura ne fabra 16th no udi nsu ba ko 17th udi nsu ba ko 18th udi nsu ba ko 19th 20th nene mu no da bia no mechro de udi nsu ne beye a Onyankopɔn fa so na ɔma ne nkunimdie ne homobora dadi ne nene mu no so me de bɔne be firi ene monyam kan Yesu dini ene be nam so ma ne basa ne tumi na hoden no adadi me de bɔne be firi na ɔsoro de be firi wa fam so no asanyarewa yare bia wo yare se mojam yare entirim yare dompem yare biara wo yare no honamani nyarewa yare bia wo yare no mintumi mbɔ yare ne din so nim se ayare samwa danse de no se wati bibiri no wahwe bibiri ayaresa ho adanse de wati bibiri no hwe bibiri ne nanum yi mu no 16th akopem 20th no 16th akopem 20th no eye nanum bo aho ba bia wo bia no wobetumi abeda asoro ho wo de wo ba abeda ho enanum wo ba bedo Israelfo di esere so de duanan omu Nyankopɔn de ne nsekyerene wo ba Nyankopɔn fie nanum bidi nanum na se wo na fa ho de ne nkwagye fadumu a na se wo nso Nyankopɔn wayi bia mo tibia bia wo bia no metwon mehwe anim so obeba na na mia bi hia no nyame fam so na esumasem ni ahodwidi esem no wati bi e wo sa adwumadi mu ba bia wo bia no beto mensafo medofo yenum nyina achi no yenkɔhwe de nan so Nyankopɔn nam na humoboro so na sempa achi sɛ de ɔyɛ no daa no wayama binum enum na adwumadi na achi no akɛseɛ ne de abodi pa adwene ntiaseɛ so ebeda adi yenkomra amen. For many bay so say a bayer and nakakre nabe say Bible sumini. Mira also oye nipa de nanso no one take sent yade bi eba no so yade na eba no so no say onante kakra no abre na ne honam so ya ne basabasa ohunu de onye okwa ya asabia okokodu ya asabia omuhwehwe ne mogya mu koso yo ba wafo tina adwene no kyerɛ sɛ ebia no wanyinsan ɔmo hwehwɛ ne mogya mu hwehwɛ ne ntrim ne nkasɛm ne bibia mu ɔmo kyerɛ sɛ wanyinsan yade bia so ha no mewura menua ba ese ohunu amane obrɛ afei kura de yade no de betwie no so sɛ ɔnte pampan sɛ ade ne hwam sɛ nye hwam sɛ bon sɛ mon ɔnte na bɛdan watena wiase sɛ nipa Timura, many bay say or kakanani, na or chienso na, Onyankopon Moso Casacha na the chair other Senina Quano. Nayan Sanchaneno, Naya Hudridiano, na obi. And Samba Obon Chriso Ma Usunya than Sidia Cassier. Chrisom Father and Sidia Miro Odiyifoɔ Agyemang Benjamin Nyankopɔn on Father and Sidia Suches and Tobraso. Mira. Many bay say, Okofa or Jiansuno, but all father yede. Bacha me the soy.
ɔnso fa ɔgye nsuo no ɛna ɔde sɔɔyɛ miwura ɛna ɔsan nom bie na afei yadeɛ na aba bɛtɔ no so a ama ne honam yɛ no basabasa ɔkwa yɛ asabea ma na duro ntwa no na ɔgye nsuo no ama basabasa yɛ ne gyae na ɔgye nsuo no ama wɔnante ano abrɛ no na tu aseɛ na ɔgye nsuo no ama sent a wɔnteɛ no afei deɛ yɛwura no ɔte sent awurade bɛkyɛw miwura anso a me nua bɛsi ebiam so ne ba no panin na ɔwɔ mu no ne ba no asoso na nneɛma bi ahohono no ne kɔn ho a ne ba no hunu amane ɔnso de ne kwa yɛ asabea ɔyɛyɛ ankɔ etina no kwasi ada ɛna ɔde abɔfra no ba w'anim wante asɛm a ɔkaayɛ ɛnso so efiri kwasi ada no besi nɛ dwoa na atwetwe abɔfra no kɔn no dwoa ne nyina yi afiri hɔnom ama abɔfra no de ne ho a na onyankopɔn asane ade a na ɔka sɛ yesu mo nea wayɛ no dɔɔso amen amen kasi owura yesu yɛ da wase o yɛda wo tumfo onyankopɔn ase onyankopɔn somafoɔ onyankopɔn diifoɔ kronkron me maame nsi nyankopɔn ɔnhyira wo paa onyankopɔn diifoɔ deɛ nti a me maame ɛhyira wo nyinaa no sɛe ɔwɔ adanseɛ wɔ ne berɛ mu a adanseɛ no ɛyɛ fɛ yie onyankopɔn somafoɔ me maame nsi ɛberɛ a ne ba no kɔduru Ethiopia na abrabom ɛne ade no ne ba no ɛkɔhu ne ho kani ɛwɔ Ethiopia hɔ onyankopɔn diifoɔ wɔ se ɛberɛ a ɔhu no no wɔware no no afei mu a na afei atwa mu no na wɔfa afuro enti ɛbɛwura afei mu no na kyerɛ sɛ ne bosom yɛ ɔde bɛwɔ no adura ne sa wei na ne ba no frɛ ne maame sɛ maame onyankopɔn na me wa Ghana na ado ho ato so a sɛ yadeɛ bi kura ba me so a wo gyina srɛ na ade nsuo kame a na afiri me soɔ no me bɛduru Ethiopia ha no so me da so gyini di sɛ me maame nyankopɔn na wɔde ne ho ato so no wɔyɛ nyankopɔn ampa ma wo nsɛm bɔ ne nhyɛ nyankopɔn ani onyam onyame bɛgye yɛn enti Ethiopia ha me wɔ na me yera fa afuro no a wɔbɛwokɔ awoɔ soe no sirama me wɔ Ghana hɔ ɛwɔ onyankopɔn ne din mu na ma me menim sɛ onyankopɔn bɛtie no asoɛ me yera ma me onyankopɔn somafoɔ kronkron me maame so hunu sɛ na hoɔden ne ntimi saa ko no otwa na nini no wɔkɔhwɛ ya no wɔ wɔgye nsuo ne bi wɔ hɔ me se no wɔ wɔgye nsuo ne bi wɔ hɔ onyankopɔn somafoɔ me maame se na hoɔden ntumi no wɔkɔ hunu ɔgye nsuo sɛ wɔwɔ bi wɔ hɔ no no wɔfaeɛ ɛna ɔsɛ me ba wo gyina phone no so ɔsɛ maame me wɔ so ɔsɛ ɛne yɛtene wɔn nsa fa hwɛ ɔyere no yɛfunu no so na mede nsuo a mantɔ mantua na yɛde yɛ amadɔyɛ ne yɛ wo yere adɔyɛ ɛyɛ mase no na Ethiopia hɔ no wawo afa no ho afareba ɛwɔ awɔ mmerem onyankopɔn somafoɔ me maame se ɔka hyɛ onyankopɔn a wɔsoma wo n'ani onyam sɛ na se na wo ɛwɔ Ethiopia hɔ afa no ho afareba bɔne bia nsi onyame bɛgye yɛn onyankopɔn somafoɔ yi nam sɛ nyankopɔn asoma ne nti deɛ wɔde n'ano bɛbia ka gu adeɛ bia so no abɔdeɛ bia tie na yɛ adwuma nsuo no ɛma mede yɛ akwankyerɛ wɔ n'ani so wɔ ne dan mu no ɛtumi akɔ Ethiopia hɔ akɔ yɛ nyinsɛn ne ho adwuma ama n'ase no awo afa ne ho afa ne ba ma me se onyankopɔn somafoɔ ɔfa aseda wɔ edi a ɛnyɛ yie ɔka hyɛ onyankopɔn ɔsoma wɔ n'ani onyam ɛda wase amen. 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 Yɛda onyankopɔn te asefo ase ne dɔfo ɛna nɔpa yi ɔwɔ ne ba koro Yesu Kristo din mu ɔnse yɛbaa yɛ nadanseɛ no sɛ ɔhwɛ amaame no ɔse ne ba wɔ akɔntom nsuo a mekasa kyerɛ no ɔse nsuo no ogyina Ghana ha
ɛna ɔde bi sra ne ho yɛ ne so akwankyerɛ de ma ne ba no wɔ akɔntri mu Odiyifoɔ Agyemang Benjamin ni ho ɔsɛ Onyankopɔn ahyɛdeɛ ne munyam ɛwɔ Ethiopia ne ba no wawo afa ne ho afa ne ba ne munyam ka Kristo dini so ɔhwɛ sister no nso ɔse ɔyare wakɔ ayaresabea ne hwene wɔn ti hwea na ɔgye ne ho anye ɔbɛbɔ amanneɛ no mede me nsa kan no Yesu Kristo de endura dɔktafoɔ de ma ne nyinaa no ankosi hwee ɔsɛ mede me nsa kan no ofiri manim no wɔkorɔ no na azɛte ne Yesu Kristo na ne hwene ne mu ate mese deɛ tim mu no ɛso Yesu Kristo ohyɛ mu sɛdeɛ ne bɔhyɛ ne teɛ nti ɔse ɔno nso mede me nsa kan no ne ho na mayɛ ne basabasa ɔde akɔkyine ɛsiri ne scan ahodoɔ wɔhu ɛsunsunsanso biara no mede me nsa kan no Onyame ma no fa ahodie ɔsɛ ne ba nso adeɛ bi abɛhyehyɛ ne kɔn ho sɛ mpɔmpɔ animuonyam ka Kristo Odiyifoɔ Agyemang Benjamin Nyankopɔn ne dini ɔsɛ mede me nsa kan ne ba no Yesu Kristo dini mu ɔsɛ adeɛ na ahyehyɛ ne ba no kɔn ho de na kɔ ayaresabea ankɔrɔ no nso ofiri manim koduru fie abɔfra nda no ɔsɔre ya adeɛ ne nyinaa tu ayera adanse de mse bebree ɛna wateɛ na medɔfo yɛnum nyinaa akyi yɛkɔhwɛ adanse baako ɔbaa bi nso ɔba asɔre na yɛhu deɛ yɛ no na owu ateɛ si ne so na owu otwe nako na Yesu Kristo dini mu ɔnam tumi ne ahoɔden ne honhom ɔde ama me so na ɔgye abɔfra no ɛfiri owuo tumi no ɛnsɛm yɛnkɔmmra sɛsi a amen wasumana mame wasumana mawo wasumana mayen wasumana masasino wasumano wasumano wasumana mayen wasumano mayen kwaji wasumano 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 mayen wasumano Odiyifoɔ Agyemang deɛ wasumana mame wasumana mawo wasumana ma yɛn nyinaa wasumana ma wiasea wasumano wasumano wasumana mayen wasumano mayen kwaji wasumano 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 mayen wasumano mayen kwaji Odiyifoɔ Agyemang deɛ me sɛ wasumana mame wasumana mawo wasumana ma yɛn nyinaa wasumana ma wiase wasumano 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 mayen kwaji wasumano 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 mayen wasumano mayen kwaji wasumana mame wasumana mawo wasumana mayen wasumana masasino wasumano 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 mayen wasumano mayen kwaji wasumano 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 mayen wasumano mayen kwaji Odiyifoɔ Agyemang deɛ wasumana mame wasumana mawo wasumana ma yɛn nyinaa wasumana ma wiasea wasumano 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 mayen wasumano mayen kwaji
Odiyifoɔ Agyemang deɛ me sɛ wasoma na ma me, wasoma na ma wo, wasoma na ma yɛn nyinaa, wasoma na ma wiase o. Wasoma no, wasoma no, wasoma na ma yɛn, wasoma na yɛn kwati. Wasoma no. Asumami Yesu benye na wayo na wewe mire sentani na mwanwe juma sentani mire Asuma amie Yesu baye oyine na wa tumo mire sanjani awu asofo Yesu baye abe na wa tumo mire sanjani Uguwati enipa mobo. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. Yesu Kristo, Yesu Kristo, ose Jesus. Medami ura Yesu asi. Jesus. Pacho tenasi. Na onso tenasi. Afesa sorry gina ho ma menhwe. Nyawo. Sorry gina ho. Yiri ma menhwe. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Jesus. Yeah. Mama kwa muha. Tumrika kwa kira kwa Abraham amehwe. Yes. Hallelujah.
Nida Yesu ase. Amen. Kone ko tena sema ase pa na wate. Amen. Fanantie ko. Jesus. Amen. Because nam da Yesu Kristo ase enmunyam asada nkamfo nka se frade dini edofo yeda onyankopon te asefo ase so nam ne humobro so no odom no oboaye ode ba beduru sabre edofo voice of truth ebere no da meda so a me no we me din Odiyifoɔ Agyemang Benjamin ya ba yen so so ho no wo hwa ba wa no a wo gina no so amonum ho a no na nani afira onhuna de amonum ho na ho nani afira wo onhuna de nipa epagya no kwa no nim krofo epagya no na Yesu Kristo dirimu ebe de ni beduru manimo no etena me sade ma no nyame nam ne tumi ahode so na me nse so agye abayo ne kra afiri wum afa de nipa na wontimi nyina na mo so wontumi ntena se so se de ne tena se ne kura wotuhwe o monitor fom kum na afedi ogina na mo so ahoden so nko abanimu afedi wo tu mirika ene monyam ka Yesu Kristo dini yeda onyankopon tasefo sade me ka kire okane ne so saa na wohwe ma me ne se ne ba Ethiopia awo mu nsensem nyankopon na me so nkunum dia dadi saa nso na hwe sister no nso oso nso yare ne hwene wonti hwa fa wode ne woje na mense su na Kristo so adadi dia ma no o se ne bucket wan so ne manum wo ye panyini no onso yare bia bebo no wo hu ade kura bofra no ade bia pie ne kon ho mesre de ma no Yesu Kristo dine mu oje ne yare se free Kristo adadi yeda onyankopon tasefo se yedum nyina na medofo me ka wo se 16th no me no obehia 16th June kopim 20th June nenum ya nopa jumadi se Kristo se yenkwawe na heni ne tenene Yesu kan so na mayi atinye se obi entumentene ne dan ni mu no onyankopon fi ne honhom mu no kra honhom no besane fi soro na bakuru Kristo tumi bo hye so oba be Yesu masem na obi oba bia no so obekọ no no de hrisie ne anigie aseda na ehye onyankopon ne munyam onyame nam Kristo so fam so no akye na ade ye tenene no se tenene se nya asem keke na tene ni ye bibi ete se de ka se epono broni se do a ene wo machi no se tene ni ye bibi se ye ka se nsa se ye nipadua yi ye mehihim ni no tene ne no Kristo na me so ebeyi ne dia manipa nyina hunu na de ne saka bi no minim se efi sabre ne kono na ni baje no de ahrisie e de boaseto e de nsie aye ono ankasa ne kra nkwaje wodwuma Yesu Kristo di ja ne fi se Yesu abewie aka de wo nso a wonim ye hia no pe no also be 16th June kopim 20th June anopa no mehwenum yare bia no me no de behia yare bia me no de behia nyakopon nam Kristo so befam so no asanyarewa ehodo ohaw bia nya yare ne nko de opeyefuna wo ba e de ade ohaw bia no fabra na ne gisem ne se eda no efu kwada no ekosi ada wo ba fa nsuo wotom ba kokura da bia ne da na de obefam so na mekyerew na ade nsuo ni beyo na ya ade foforo e wo asetenem ebra nyakopon nam so wo sane wo efri pokyere mu no de ba bia wo bia no metum safo na me ka wo se do fo me da no pa me no ahie o kyera no pa ekosi ada Odiyifoɔ Agyemang Benjamin metum safo ba bia wo bia no Ghana ha no ba bia be wo Odiyifoɔ Agyemang Benjamin e na me kyere we Kumasi ya edwoso Bonyure Junction Kumasi ya edwoso Bonyure Junction ba bia nya ka na Central Market anase labor amakom about Agonaga Junction Ofori Krum anase Tech Junction edwoso ni dwaben ekwan so no foka ne bi trotro no catch mate anase driver so bi so Bonyure Junction so Bonyure Junction so filling station kese ne ya no no ekwan ne da filling station no 29 bese aduo no oba beto se signboard si ho nsabe nkom so ahono Odiyifoɔ Agyemang Benjamin efie ne si signboard no fitia ne aboso kokɔ no fie ne chi obeduru no bo se Agyidifoɔ de boaseto etiam Yesu phrase nyakopɔn so no ka agya no no omra me kaye saa da nim nti ba bia wo bia no o kyerɛ no pa beto men safrɛw na me ka wo se obese duru kwa na utra yi ebia na taxi fo no omo ho be so Odiyifoɔ Agyemang Benjamin obetro so na wani mu tenten so no fa di je mi hye nyakopɔn ya do kyina nyambe man tumi na humobro na doye adadi me no mi no so me hwe wanim se wani age so wani behia so opese ofre no mu kyerɛ kwa ni ya hwe number yi na frɛ wo mbe kyerɛ kwa ni no watimi ni mi ahia onyankopɔn ya adom no makwanya o kyerɛ no pa nyankopɔn na modom so o makwanya da sene Royal TV so Voice of Truth Odiyifoɔ Agyemang Benjamin ebra abo no son kopem no twetwe no mesa na wahia
nyankopɔn asomdwe nka wo ɔne ba koro yesu kristo din mu amen bye bye.